shimai maya mobibia ajo mama kwaba de ba ahenkan 93.3 FM eso ebraso esa ensama hodo ya boabo no asamufuo agina tenten asamukroje efi aya eno ekua Afrankuma Studios eno batampa ne newsroom na tsawamo etna ye ahwe ye epepa kase ne mukama kama samemna mekenkan ema wo emu sama ye de eba ne adosu ye papa na de bedi mo akoten ebi anesem Deputy General Secretary Adi Emma NDC amanyiko ni chemusa empempre dia wa monhihye egu apunso eye papa pasa afimpinu ni aduonu enan abato no wa mo ebedi enkunimo sanso ana openimpa bi ade atudwa ekire se omanga na nya hankwa na amamo na titampa samo siwe eye wiase afa na nyina se ne etwokonkuru ne kaye no sa pepepe ana ekoso wa ensa fufuro emuo no wasofo hwa ensa se ne wobode agudie so ensusu de atudwa wo kyeremu se ye pe obi di so boabo ne pafa galamse hu sensem a ane ahemfo district chief executive officers ni penifo awodro no wamo ana wamo esse sasubo no adehye wei ane sam ahudio pi ane ne ekuruji ya ewo kwadwo apaw newsroom ayade abetna eno ekua Afrankuma Studios ebe pensemo amawo na hane susanyumako bi adaroma ane na nwumre so no waso masne eje metata sa kase ne memna mekenkan amawo enti kase ne beko spe na cospe lele padia enasia no enko ema ODI electronics home appliances no apapa so ye ene wasaso ana Jubilee Hospital afe Alhaji Hankuri Enterprise sanso ana ebebuo ububa menso metibo wamadaroma ana nanyumre so yatena sia kase no ye bekenkan enso ama wo menso amaje pini ebe pensem medin mame akia janewa na esansa kase ne mu odan na mu ohwamunti no information centers bebro aduasia wo man Ghana afana bebia watropeti a wo bia etie ebi Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya jibebia Anuti Kasiebo mubati anka ewo End Time Information Center Achim Asanteman Kwasiapia online radio ewo Asanteman temu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center Achim Betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo Achim Achikrum Cooperative Information Center ewo Achekrum Dia yesu tumi ye Information Center ewo Achim Dwaha Awurade na ye Information Center Achim Apreku Gode waye boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center Achim Asane Kosiewa ewa Kosiewa krom Osono Information Center ewa Achim Esam Abnasemai Information Center wachim abnase Nyame ne hine Information Center wachim ofosukrom Ena Nyame Asam Information Center wo ayenida so ne Awurade Prince of Peace ewa Strasi Somwa heba Information Center so asom se twetwe ewo achim dan Intiamwa Junction Peace Information Center wo Kokobe Eno Sewa Information Center ewa Achim anyinase Kusam Information Center wachim achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Infobiz Watakrasi Tokuya Ebutu Achim Odumase Adwempa Information Center Jinanko Jama North Chidom Information Center ewo Achim Adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Da Kingdom Come a police level Asioko Jama no Bono Mantemu eye Duapa Information Center Abusia Information Centers yi ana enanyumre so no wamato kase na petia wobia etie bie afe kase no enchechemu Ahenkan FM ya shaka siana se ententem paso ye de ni kiremu ewo NDC National Democratic Congress mia eyezu eyeza chinya amanyiko na katamanso amanyiko nim na ye de ni akiremu ewo hom wopani a wode kwona no asa aya ochirechire ni abedie chire Deputy General Secretary Adima amanyiko no Dr. Peter Boama Otukono na wopani akasa chire musa NDC amanyiko no afimpinu ni edunsia
ade ba besi afimpinu ni aduonu ni akoso wo homo mu di ntwe no wo se wo masua de wo mu papa ana wo kire se fiti afimpinu ani aduonu abato yekokoto ye ne de ne ehihye ya wodo na ana chese akoso awo mo amanyuko ne mu a wo matoto omuniama yi a sabre wo ma ye krado papa ade twa afimpinu ani aduonu enan abato no ne nkasa ye mu na wo kire mu so ana wo mu ne akuo ni mana tena se wo mu hyase every grassroot no wo mu ne wo ma tena se atwetwe nkomo ato kasa wodo na ana etimi akoso ma mahu ne enti afimpinu ne adunsia amanyuko na etimi ani nkunim na afeiso afimpinu ne aduonu amanyuko ya suso etimi ani nkunim anu nti ne wo mu asio wo ho ne amanfo adwenkyira wo mu di to manim nyina no wo kyase wo mu di ne nyina da egu aponso a wo ma ye krado asa afimpinu ani aduonu nan ekwan bia so no NDC amanyuko ne ebedi nkunim na tse nkunim die asuso atimi aye wo mu adia woto ne sabsa wo chem so ene na montenso ene Ghana di hye ne amanyuko ahodro ne bi kika ase aya na NDC amanyuko ne kra nya atrom wo mu ye mu bibi anya sa ne wo kire mu sa wo mu ye ne nya kra no nkire sa amanyuko ne ye mere wo matro mu bo na wo mu tutu mu niema ye se de be ya afimpinu ane aduonu nan abato no wo betimi adi nkunim anu mu na wode atudwa wo chem sa se ne wo ma hyehye mu niema no wo betimi aka sisu popi asesa brede wo ma ye krado anti MPP amanyuko no wo mu pa ki omu hu wo mu pa baby tapes afimpinu ne aduonu anan ne de wo se NDC amanyuko na ana edi nkunim na wo kire mu sa ne mpo woni Ghana di hye bi atwetwe nkomo na ne ubisa mama moni musama ne wo mu ka nyina ne sa NDC amanyuko ne ni wo mani so ade hunu enti obi awa atweye ma wo twen afimpinu ani aduonu nan abato ne sa won beso sante na wo makokoto aba ade yi NDC amanyuko ne se ne bia ene ba bia wo mu ehyase ene bia se fie nwotwe efie nu entem no wo ma hwa ba beto ne nyina so na ne wo ma hwe esese ne wo mobota ye etese wo mu do man Ghana ebekọ bọhye asase so no sa bọhye ne ani trimupo ne so atimi abepepepe ne tinane wo mato mobo a wo motutututu wo moniema ene ekwan pa so se ne ebeye wo mani so ade hunu no eso ebetimi abemu Dr. Peter Boama Otukono. I can confidently say without any shred of equivocation that we have put together the best. And this is not only the best in terms of what they are going to do in the elections or in their branches in terms of party management, but also is the best that will produce as the results in 2024. The accounts have a saying that Odikai Wakota now in DB. Why should they be able to create problems for us? See, if you are a political party and you don't have a strategy, that is when somebody can create problems for you. Of all the delays, we have been able to build a system that our opponents do not have, and they have not been thought of. So we are positioned better than our opponents who do not have that system. So it takes strategy. Our strategy was to build an efficient system, a robust system that will deliver us the power. The rest is a superstructure. It's like building. If you don't get the foundation right, whatever you put on is a waste. And clearly what they have put together in party now is a losing team that will go into opposition. They are leading the party into opposition. There's no two ways about that. So those who express those concerns, genuine do, because they may have their own reasons to express that fear. They have no cause for it. Anti no. Andi si amanyuko ro mu chamsa wo ma ye krado papa fimpinu ya ne aduonu na de no size wamwa na wamu kwa kofa abotire no weyi aya woni monyamfa na sa Dr. Peter Boama Otukono Deputy General Secretary National Democratic Congress NDC amanyuko enom Abusia ya twakasia ne so ewo ensefufro mu ediana wo penimpa na se Executive Secretary awada Interministerial Coordinating Committee ewo decentralization ano wanukro ya esa so eye NPP amanyuko no ne communicator wakasamo papa twetwe nkomo emomo eye Mr. Dennis Miracles Abwaje ana wo peni akasa wo kire se ewo manga na enukresa amamuo ne mu ayeden papa pene wo bia kemu ma da ugo bisa so amamuo no emu ayeden papa pene sikasam atoba ha na sidi na hoden adafom no wo chemu se anu de enukro drodro wo bi obegina baby akasa wo manga na amamuo ni munye den no wasesa woni akonia siri no hu ani obi a oni akono ane ya no ba be pie mu o manga na anase ne ya ne neja ne na ade ne ba asaso isu ti se ne wo man na mamuo ekono enya de woni mu emachi bia ana wo che se wo manga
Gana mamoni maya dia na ya timpempem kwa kasafa mamonu no se enye oman Ghana kwa nti Ghana for ye kasa kakra ne atoyebo wa chese na kopiepie nkronkro a wodro agese USA for ka ho bie ene Netherlands for ka ho bie United Kingdom wo nyina ka ho bia wo musu papa wa chese na USA ene kokopie mo wa nya asem ketua ho ene ma boati me akosoro ma wa wudi usika korampo no ade bi wo ha yem ma wo kwan korama wo nto wa wudi usika no enya ade ma kwan amwa akwakoto we ya nu kura susu fi a wose fa go ho nsem enwa ye din ye papa wa brochimai mu ade sha wo mo ho ade chi ade senyina na wo mu kemu ese kwan bia so aban yi hwe na fa go ho nsem so won tutu ni yes na ebe ya wo mu so wo mo ewo ho no wo betimi ato wo mo enu echi na wo kire se ubepie mu ewo United Kingdom UK susu dia ane ipani a wada no Queen Elizabeth otoye na nche bia so ade hye wo kura no wo mahase ana finance minister wo musana hene wo mo bone so sasa ne wo ye ne nyade wo manije ho wo kire bi mu kura po ahase a vote of no confidence yi wo mo di bi etia wo musana hene se ne manim ya wo pake ne wo kura na obetimi aye adwuma no wo mra metras na wo kire musanye omunko o ane Netherlands for so ka ho bia wo mo so no wo mo bra papa mo no se ne elbro mechima no enya ketwatu oman Ghana ya kasa na ya to yebo anu wache so ewo kro de odi akọ echire ya ba bibre mu microphone kronkro wodro oman Ghana ya ne wo mo ebohye a chese Ivory Coast for ka hu bie no so wo mo na enka ne anim so wo mo de wo to wo mo bibia didem no chese na wo mo kura no abrabo na bo wo mo kura se ne abo oman Ghana no wa chese na sidi no anwo den wo fom anya de obetimi di sidi na toto dollar ho ane pounds kura so anwo den wo fom wonti me fa na toto dollar ho afei so wo sanso chem se sika wodro pi wo wa euro krampo ahoden awo fom anya de ne nyina de betimi di atoto dollar ho eti sani amammo ne akọ no bo man Ghana braso ase nyina ye ka ehu bom na ne yetimi bo aban se ne be ya wo betutu aniama ye ne yakoya ne sa amanyusam ana wono no wo amanyomu wono na ne wo tumi to otete ne niama ye pa de ose ne amammo no ebekoso anwen ne se ahwe ye santi ebraso se nyina da ye beka ehu abom se wo man ba ko ne atoto ye niama eye. Today, we are talking about the depreciation of the cedi against the dollar. Look at the pound against the dollar. Look at the euro against the dollar. Go to the United States. They are crying over the cost of fuel. They are crying over the cost of their living expenses as against their income. Go to the UK. It's been barely 2 weeks, and the people of the United Kingdom are already passing a vote of no confidence in their finance minister and their prime minister. Today, I read that Netherlands is around 17% in terms of inflation. If you go to our neighboring countries who are usually anchored on the French economy and have been doing so well over the period. Today, they used to record 0.5%, 1% of inflation. Ivory Coast and Co. are doing 5%, 6% inflation. Turkey, one of our major trade partners, where we import a lot of things from, today are doing 80% inflation. The experts are here. We cannot pretend as if this is a unique situation to Ghana. That notwithstanding, we can also absolve ourselves from all the blame. And I've always said it. I said it the last time Sabi and I were here, that the situation we find ourselves are partly our own domestic doings, but largely also as a result of the global pressures. Because if not for the unforeseen global pressures that we've suffered in the last 2 years, yes, we have our own challenges, we have our own mess that we are dealing with, but I don't think we would have gotten to the point where we are now, because we would have been able to manage and sail through. Anti abusia no wa chemusa wa mai krahwa tete ne wa mai Ghana mamo na tete apansam kwa Yesu bani ani ye bia ye danedi no aka hu binti ya hwe ne ye nyae ani ayekotie ye executive secretary awada interministerial coordinating committee ema decentralization wanukro ya soso NPP amanyiko no communicator odimo papa yera Dennis Miracles aboaje abusia ya transam no so ewa ensanfo from na dwumadie bi ekoso ewa Kumasi Asante Mantemu Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST wa mu faculty of renewable resources not the same asaya wa mu ehwe wo boade ne power de che wo man Ghana eso ana dwumadie ne ekoso wo ho na ne ntia wo mde dwumadie nhihye so nyina ne se sabia ye wo no afene ne wo mu di o mu fishia da to so
so pole 40th anniversary ana suku fo ni mu empenifo hwe ya atun sa efrem empenifo ni anintia kuku dam sa wo mo hwe na wo mo fo mani monyam emeta dwumadie no enso echi ukopie mu ewa dwumadie no ase a wo so fo hwe ensasem ene efom agudie so ensuo anyina ka ho bie woni monyam fo Samuel Abdullahi Jinapo ekokopie mu ewa ye dwumadie no enso so sibia enye wono ko a woni aninti ni akuku dam na ne wo mo kokopie ye na dwumadie no ase ana we woni monyam fo Samuel Abdullahi Jinapo afru simpie ni apade sama hodro atudwa wo chem sa Wosha galamse sene ne abua kanta mo my Ghana so na abaya wa bangwa mu kurade atudwe chem se akwan bia so no galamse obetu asie afri wa mai mu dia na tse ayesuban pa ana aban ada na dinti wasa wanyina ka mu ebo mu sene bia galamse ne yebetimi atu asie woni monyamfo Samuel Abdullahi Jinapo atu ane sams na wo chem se ana hwa sene galamse ekoso ampotem awodo a asantemantemeka hu bidia wono no akoya osoafo asa niema ni nyina ehye ne nsa ensase awodro hye ne nsa no wade so bone bebo ahemfo afei district security councils awodro minerals commission ensusu ka hu bie ani penifo wo modeda potemu anyina no wade so bo ebobom no chemse ne ntia wade so bone ebom nyase obi ntimi mfiti brakopɛ ma metu galamse wasantemantemu ebia wahina yetu galamse ne wanasase so no woni mu bie penifo wo moda asase na no wobia ni mu bie ose adeya woni akone beko akohu ohene akohu penifo ne wo mama ne kwan ansakura na galamse ne wobetimi atubia wano susu akotuntu wade so bone ebom papa ese wo mo hwese emra wodro abayi ahyehye ade ko galamse ne wombetimi adi so na wo mo susu akoye penifo ne wombetwe mo every galamse ne ya no ehuna boa ama aban ani swade hunu nyina da asusu atimi abemu woto so na wokyere sese ahemfo ane daiseka wodro district security councils a minerals commission officials asusu ka hubie ani penifo wo moda mantem awodro no mu nyina ka omu bomu na wo mu do mo nice form se anya de wo mu ema galamse atimi akoso a wo betimi akono pa so atimi adinkunem woto so na wokyere so wonu kra santimantem wotese waba bepie mu wa amanse South District kwa wakobo nani akwahoma wo ene nani kwatwa mansa wade akokko hwese ne nema akoso a wochem se ya reho papa ese obedro na se ne adehye bi abua confirm so wo mu etu galamse ne koye ni fifini pana se wo mu tu galamse ne bi mo asisi dai wo mu de wo ayekura wo mu teso ana tesade achi ade se nyina galamse ne ana wo mu atuo waso no okokko hu sade no so bo no empenifo wo mu da amanse South District no wo mu ano no wode so bo no ebo wo. That in most cases no one can bring a chainsaw to harvest rosewood in a forest, or an excavator to mine in the bush, or champagne to work on a river body in a community without the knowledge, acquiescence, or passive approval somehow of the chief, elders, the assemblymen, opinion leaders, and or local authorities in the community. We have to begin to be blunt about this situation on our hands. It is the honest truth, and sadly for me, I am having to say it and do so publicly. Ladies and gentlemen, you may have heard that on Thursday, 29 September 2022, on behalf of the President of the Republic, I paid a working visit to our men and women in uniform, the Operation Hall 2 team, in Manson, Datanu, in the Amansie South District, and I was shocked by what I saw. Almost a whole community had been created in the heart of the forest, with poultry and goat rearing, sheds, beds, kitchen, bathrooms, among others. The devastation must have been occasioned by years, if not decades, of destruction. And the question I ask is, how could this have happened on the blind side of the chief, elders, assemblymen, unit committee members, district police commander, district chief executive, the district officers of the Minerals Commission, Forestry Commission, Environmental Protection Agency, and the members of the community? I do not seek to tarnish the reputation of any person or institution, but I dare say that even regional authorities may not be able to escape from this particular, and I quote, Abusiani aya waswafo washa ensase ani wobode agudia wa my Ghana wode akyeye esuo woni monyamfo Samuel Abdullahi Jinapo na anu achi na wode to aso a wokyere mu se ekwakoye so my Ghana galamse kunu yejai di ama ban yipe wano wa bangwam di won pe kwan mi fanfa so ana wacha se wa ba akofo anya de anensa ebetimi akata nya akopɔ ani o entim ne yem piano se ne be galamse ekon no wobedi enkunim.
If you vote us into power, we will release all jailed illegal miners and allow you to mine, end quote. Likewise, it cannot be right if ruling party leaders put their political or economic fortunes ahead of this fight. This fight must be above partisan politics. It must be a national fight, and it requires all of us, our collective effort, to win this noble struggle of ours. The role of academia and natural resource managers in this regard is crucial. You must come up with solutions that address contemporary challenges in the management of natural resources. Several reports, at least in the past decade, points to natural resource shortages. When you tune in your radio in the morning, people are concerned, and genuinely so, about the destruction of our river bodies, lands, and forests. We must hear your voice on these existential challenges confronting our country. We need independent, authoritative, and strong moral voices such as yours. Enti abrasu se nyina ka hubom sania ye betra kasa vidie so ye frusin piani apa dwumedie biasne ye kabom na galamse wasesa no kro na ye kambomu na ye fa piama peni se ne bia galamse no ye betimi atuase afri wa maimo wani manyafo samo ebugina po aye wasafo hwa ensase ani wobode agudie eso nene ane yeko ekotie ye na wasa dwumedie na asea ana wohene anase openipa wo besi asante hene anemu asachire hene nana mensa bonsu asusu jinsam awodro atudwa wonu de ne koye futu a wotu adisuafo a womo ewo kwame nkroma su apo no emu ese womo susu mo modin sania akyerkyerefo gyina mo naso na wokyerɛ omade ade kyerɛ ne adisua womo asua nyina womo hwɛ ese ombetimi ade agu apos na womo pekwan bia galamsa na sa illegal mining no ano bebrase ewo my Ghana emu. People take our research findings serious, and therefore we should work towards that and come out with findings and some advice to the government on those challenges. It's everybody's business. When he was recounting on those who are around, called chiefs, elders, opinion leaders, MCEs, government, security agencies, and everybody. So it's everybody's business. So we should take that, work towards that, and as a faculty, come out with the best. Abusia ani aya asante hene na na musini ya okokosi na nai ewo dwumedie na asem asachiri hene na na mensa bonso nene ane ekotie ya wotu adisuafo a womo ewo kwame nkroma su apo no mo ensoso efo abusia ya gina weso na ya dijana na sia no enkwa ema Alhaji Hankuri Enterprise wasi enim ne dada entenya afeni yakoso kania ahwe nenim wasi provisions ne niama ahodo nyina da wo benye bi ewo na so ye emo na wo pemilo sugar sobotin solution tapes call oil provisions ye ka egumu ahodo pi wasi ne ope bia be piem na so ye na bra beche wo die ne titu ne adisuafo na wo mo wanto aso suku no wasi provisions ne amu pe bia no wo bi ewo na so onto ba wonsa ebeka Alhaji Hankuri Enterprise wa chimoda opportunity bank and South Greenwell Bank no mu fifini pena wa boy juma den friend wa machufu iso 0245 447 0245 447 afa yade wo hoi aha dwen papa mama kamasem ni nyina da ejina yade so yade etimi ma opani na wa ya abofra edin sempi na naminti entra ho ma ne nya ansa na wakase mehu yanka enuti na Jubilee Hospital aba amaye nyina Jubilee Hospital ewo outpatient service ano a doctor fo aninti na towards wo kwa wo ha bia kokoda o mo mbeto omobo na atse wo matie wo ha no ne wo mapekwan bia wo mode ebefa so wasanso ewo inpatient service anu yakukwemu edu beso okonwu doctor ni wakukwemu a Jubilee Hospital ewo inpatient service ho no kwa yakukwemu na ne ha bia no wone doctor ni na akwa wasanso ewo laboratory koba ne se yakwatwu moja wansaso pese hu ewo moja kumi ayebi ewo ho wo pharmacy awokọ wanya afeni ebetwotwo nuro na ma se kwa hakoto wo pharmacy wo wanti etroma wo no akwakoji nuro kama Jubilee Hospital sanso ewo antenatal care no eyeye ma menomo apemfo no wo beto mobo na ne wo ma hwanyin se na hwakodade
esifate na wo fo no kra so ya sa kyerɛkyerɛ kwan a wo bɛhwɛ akwada ne nyina Jubilee Hospital ɛwɔ bi ɛwɔ na so ɛyɛ hɔ wɔsan so ɛwɔ theater surgeries ne operation ahodo nyina da wɔyɛ bi ɛwɔ ɛhɔ ɛwɔ ultrasound and ECG scan ɛne ɛyɛ ma minimal pinfo ne prostrate you wɔbɛhwɛ ne wetwa ne kama animanim ya ne wɔhwɛ na wɔso ano kama ɛnsoso ama wɔsan so ɛwɔ counseling unit a ɛne obetimi akɔ hu doctor ni na tse wɔne doctor ni na kyɛ wakosɛm ɔhaw bi a wonam bia wɔne na kyɛ na efutuo bi a wɔ hɔ no wɔno nso so ɛde ama Jubilee Hospital sɛ wɔni ɛne nipadua no ɛhan entima wɔni ne num o wɔni dum a wɔni padua han adum ɛha adwen papapa enti wɔwɔ eye clinic ntani hu yadeɛ bia fabra bɛdan no sanso ana diabetes ne hypertension clinic enso so ɛwɔ hɔ afɛ Jubilee Hospital ɛwɔ canteen a wokɔ hɔ a wobie kɔtɔ aduane hɔ akɔyɛ yaresabea ne ntino wɔn aduane no ɛho te papapa wɔde enso so ɛwɔ mu wɔse insurance ahodo ne nyina wɔde yɛ adwuma ɛno ti sɛ yɛ national health insurance anasa wodeɛ no ɛyɛ private health insurance wɔso deɛ fabra wɔbɛgye na wahwɛ kama Jubilee Hospital ɛwɔ Achimoda abobo kwantempɔ no ɛsoɔ Amantra bridge ne so na Jubilee Hospital wa wɔbɔ adwuma dendenden fra empenifoɔ 0244 575799 0244 575799 wabejo so kama afe ODI Electronics Home Appliances apapapa asue ene ha enti wutwa ye hu kosenkim watu hu agum eba no home appliances nkwade abeje wodie ewo ODI Electronics appliances na dos papapa TV wo ho fridges deep freezers gas cookers blenders kettles washing machine yaman edoso ne wupe bia wonsa ebeka na ODI se enen so totopa sabre gran so to enso former ye denti yaman watete so se ne be ya wonso betimi atobia ne home appliances wo fia ema oba hu eye ha papa nya de ankoda ne so ebesu ha adwen na ODI se ebi empempre wusike kita na de a wo pen enso wase mfa ngongwatu fie weni beba ho so na sika na sa wonhu ade poten a wode ye ye ntose fra ba na beto na so ye ha ne aka ne tua ne kakran e de ebebo ano ebo ano ade kwa wutua ho ka no aba beje wa ade wosimu e wo na wokọ no ODI Electronics awachim aboabo wane Ahenkan 93.3 FM ana ewo edan kro na ensusu emu ne ani ehuo ana ano edi ho adanse ntibra na ebeje wo ne ma frampeni 0550900600 0550900600 na onsu home appliances no beje wo dia kama wo buba menso metibo Aya Jumedia Ahenkan 93.3 FM ade ahihya so achese eba ye eche ye krampo a ene ehu egusu a ekoso na ne atie ne bia unim bebuo utimi ebu be papa wa wuji hudi ana ne waba betro odin efisa ya kansie achade abafu pan susu na daso na ubebu na wembu ne wubuchia na ewompanifo wa ha wo mo betenetene wubusa na nkwan mu so dia ne aboye nsem kama mawo ebewi ase ne bia nkunimdie no na ekwama wachade no wa wodia entifra opani a wodi dwumadie hu chiame ewa matwefo iso 0593649595 0593649595 afa wudi dwam awoso otimi bo wade tonde hu de rose ne be ya be kwankan na won fa so no so etimi adoso pa de rode wo bo hu hia ye papa pantino sa baba wade tonde hu de rode no ne Ahenkan 93.3 FM eso ye boma akwa echichi ye papa ane asom pempem ne etire ana etienti ebo wade tonde hu de rose dia anya asem ketwa from marketing manager 0244 290093 0244 290093 na woni empenifo enchche enkwama ebusoma daroma nene anwumresi atena se akase na ye kenkan amawo afe ye toaso Ahenkan FM abusia ya to akase na asusu adia na tsegalam se ho ensensema
ana yegususu ewo mu na kopia mu ewo University of Ghana wa my Ghana yesu apon bakwa agidin papa Legon ane ewo pani bia na so chechre ni bi so eba na mamohu ensensem a wakodale ewo mu papa didi ane Dr. Priscilla Chumesi Bafo na wo pani akasa chem se saban ni betimi atu galamse ase afro my Ghana mu a ewo se wono ankasa hwe na emra wodro wodi egu aponso no wotimi edi sopan wo kire se ne galamse no wo hwa se ne ekoso ewo man mu a bibia kire se empanifo bia wo mu di o man yanim no wo mu ka ho bia ana galamse ne ekoso wo chem se wono no wogidi pa sa empanifo no ne aban wo abanwo mu onimu o wo se abanfo bi aka ho bi na galamse ne ekoso enti sa aban betimi atu ase de agise sa empanifo na wo mu di animo a galamse ne ekoso no wotimi hwe na wo chuo mu nyina yiwo mu nyina efiri wa ansakra na ne galamse no ano ebetimi abrase wo kyeresa sa ankoye sa pa de ne galamse ko no emu beye din ama ban ye nya ne anaso wo kyena na de kye ana wo betimi ensusu ewie ne momo hwe na empanifo bia wo mu di anima wo mu tu galamse no wotimi achi wo ade wo mu afa emra kwan so de wo gidie kura so no ebegyina ese ensua hwe ade ama de hye bia wo mu susu ayo madwese galamse no anu na wo mu etuo woto ne sams na wo chem se wo besra ban papa ese nsem ya wo kana ban ne hwe ne wontimi anyi ntumo na ese koba se wo jan penifo ne wo mu etu galamse ne dia wontu na adwum so obetimi etu asenti wo sese empenifo bia ninti ne ekuku dambia wo mu so etu galamse yi ewo man mu aban hwe efo wo mo emfa emra kwan eso. It is a difficult fight to win unless there are strict rules and measures that are put in place, not necessarily ad hoc measures once in a while campaign against it, because people that are prospecting for gold and all that, they are in the hinterland, so you cannot be in offices regulating such activities. So we need a national consensus, a stronger fight against the menace. When you look at some of the scenes in videos and pictures, it's like a war zone. The returns to the hazardous activities they are involved in are quite high for those that are engaging in those activities, but it comes at the detriment of the whole society, because as a society we are losing our water bodies. It takes so long to reclaim these lands that have been left in such devastating manner. So we need to, as a country, be more stricter on the rules. Punitive measures. The police will be arresting some of the people. We need a few big wigs in there to serve as a deterrent to others. If a number of people have been jailed, punished, influential people, it will serve as a good signal. Dr. Priscilla Chumesi Bafo wano eba na mamuomu a wakodali ewo mu papa na wamananso a wobia na wato so wochemu se empenifobia ban apa wom se wo mo hwe na ne illegal mining galamse wo mo hihye emra entu wo na braso sa boy aban etwu wo maso rade na ne enwo kuntabuo nyina da wotumi ba bebuchira ban na kwan ya wo faso etu galamse ase ana wochem se ne wantimi na wasa ban hwe na ne dibra wade ama no waji every nsemo. The success stories are not many, given that we are still seeing what we see. So the question we need to ask is, the people the president has appointed in positions of authority to manage these activities, what are they doing? And if we are not getting results, why are they still in position? People must be held accountable. And for that matter, when we do that, then it serves as a signal for people who are in the bid to prospect, people who are being encouraged to move into the business and all that. But at the moment, I don't think that the system has achieved much. And no. One way I do a matter to ano. I was so musukoko bu akontane wo mu die gu aponso wo mu hihye ya wo mu ahihye sene be agalam so wo betimi atu ase ani aye Dr. Priscilla Chumesi Bafo, economist at University of Ghana Legon. Abusia ye jina we so na ye de enne ahini me boso me ne de tosu emienu anwumre no sia kase asamufo jina ntenten asemu ewo kwadwo apal newsroom de ma sia mekenkan wo eno ekua afrankoma studios no ye de ni nyina asie ena sepiesie koma sawutie biesa so ana kwabna akim
wano anetena fidie n'echi echichi mefidie ne fruma emame ese producer fe Kwame Asante eso anetwa me ekọ Facebook Billy Man technician on duty wo mu nyina aka mu bie anakase no eso akenkan no ekọ eso afemi so meche pinia no ebe kenkan kase no midin mame akia janewa Kasiebo nesi yesi ha echia upi yema mo ni tie adwumayɛfoɔ mema mo ayi